Brasosem ma edikan tidu. Na Filistifo ni Israel kon. Na Israel marima gui wo Filistifo anim. Na epirafo toto Gilboa beposo. Na Filistifo tu san Saul ne ne ma. Na Filistifo kum Jonathan ni Abinadab ni Malkisu a oye Saul ma no. Na okun no din Saul. Na agantofo beto no. Na ne ho yira no agantofo nanim. Na Saul ka kire na kodie kura ni se hwe wonkrante na fa wo me na momonontofo yi ama me bɔ me adapa. Na nakodie kura ni no ampene. Na osuro pi. Inti Saul fa ne nkrante na ohwe so. Na nakodie kura ni no hunu se Saul atro no. Ono so hwe ne nkrante so na otoi. Na Saul toi. Na ne mabasa no ni fie nyina atotɔ preku. Na Israelfo a owo bonhwa no mu nyina hunu se waguo na Saul ne ma atotro no. Wogigya won kuro ho dwane. Na Filistifo no ba betena mu. Na eba ase ade etenye no. Filistifo ba atofo no hunu ma yiye. Na wohunu Saul ne mabasa no se watotɔ Gilboa beposo. Na woyiyi won ho ade. Na wafa ne tini na kode asoma ma wode chini Filistifo asase so. Se won kɔpa nkyere won ahoni ni oman no. Na wode na kode no kosie won anyame fie. Na ne ti kwan kura de wode kɔfam Dagon fie. Na Yabes Gilead fo nyina te de Filistifo aye Saul nyina no. Akofofo no nyina sɔre. Na wɔkɔfa Saul amu ne ne mma no amu no. Na wode ba Yabes. Na wobesie wɔ no mpe no. Dupon a ɛwɔ Yabes no ase. Na wodi muada nanso. Na Saul wi ne fum a ofum Awurade no. Ni Awurade asɛm a wani so no. Ne senso okobisa samanfreni ho ade hwehwɛ na chiri kwan. Na wanhwehwɛ Awurade a chiri kwan nti na okum no. Na odane ahenie no ma Yisai ba David.